Wie, adesema ma mu nyina ha o. We de made nyina na o ya de kese na mo kasa si okonkon ta no konfo na mo kasa yi. De ka me de aseda ebe mo twedi ampa kwa me asase ampo nyina ma busum ni asan e bi afuta no kontem kontem no sonson. Subusum ta busum hu ni aham no contemplantem abusum ni asan e dama se. Mechia yewura asante mewura opem so. Na o se to bi o asante he. Mechia me nana agem frempon nana tafo hene. Mechia mia me nana adwumaka se kese hene. Mechia mia me nana boachi am nana nkwanta kese hene. Mechia nana boachi yadom pankono eno wo dikro. Mechia me mpanimfo nyina so nyango mu nyina mo mpa ebo doctor be doctor ne firi homa enso so na mata no ekese ye nyina nyankopon abo ye ho ban ma afe akwa pro abeto ye amanfo ntie ni ye kwasia eye ebe kwasia da ebe ya kwasi de kwasia da ya kwasi de etiefo kwasia da ebe ya kwasi de blonya no eye blonya e ba ye esi kwasia da na ya kwasi de ena new year Istanbul say Easter ye omu Easter ezo so ya ebe ni kwasi adai esu ya kwasi de ne to wiase no kure hinta elas da mo nyankopon na woni bibi ansa na no enen be kasem kiti bi we de yenkola no o mo se kiti man pole be kasem kitwa bi le za asem no akwaye no ho bibi e ho enka na tete no ansa na minua o hwe no na o subscribe na o de amanua na o bo onua amane na o bo onua amane se o petetesem abakosem adumankosem sunsumo hintasem amamre ene amane a unya no bia agese na nakase TV enti mesrewa bo onua amane na onua ma onua amane na momfanko iwiase asempa eyetia yenka na tententen meda ase enka na ebre bi atwam ena papa bi ehia na buburo ohia ekum kototo anwea so ohia ama sebe odehia ni na kono de ohia ama enkyene ankodi edie ohia duduru nipa no oda wona ohwenhwe oyi na ni enyi na enka ne no obidumfo bi ena ohia ni no okotena akwankwanwi ase na otibia na se ena waka na ato se de maka me na ato si ena oto wa dwina odwina nsiso ohwenhwe oyi na ni enyi okranko obaema oni ani da so bia to osidia kese na se a pe ena maami panimu bi to hwe ne saa no se hwe se de be ma esiti akonyu esi adedua asi a na wo dwene na wonyam ni ti na wokọ na oba na ohram na waye di na odi abrehwa akotena se a ekom di be ma ti papa maami okampampa ye kampampa ene na amafo bi kura ni mpampa empampa ya bro ya yam ne aka na sabia mu yede esikyire atum na otem pampa bi na ode koma papa yi wo adedua ya ase papa yi sabe de ode tonkuradu anom kura woni bi aduane mpa obedi woni bi ena maami tem pampa bi ede koma papa ya ohia adokoro no a empo wo pesi de ode benum nsiompo onya bi na ni bi de siye to ode pampa koma papa yi pa no nka ho hwe nka ho na mpo odanyankopon ase ti papa yi fa mpampa yi odi tuaye onom kakra na nenima ye sresre kakra onom kakra nenima ye sresre kakra afe mpampa yi e wo chansim papa yi hwe enum kakra na wo hwe mpampa yi minyankopon me do ase awo maami ade aduane bra minyame nhira wate sesi asenya wo a enen kama dai ohwe mpampa enim saa wo chansi mu ohunu ya nse kutre bi efiri hini ofiri dua eso mpampa mu tenchem
okutre o no atom enjunim woto kutre tom pampa mu se tenchem papa hwem pampa ne last pampa aka no hwe kutre dam pampa mu asama o ka kire papa yi se o ka kire kutre ze hey kutre me ka asma kire o ba ne kwa o be sa akọ no kwa wate o ba ne kwa o be sa ya dai akọ no kwa muntie ne yo asama asama pa ka kire kutre no wo me ka kire o ba ne kwa o be sa akọ no kwa papa yi ne kutre e ka sa hwe pampa yi ne kutre wo da chansi yi pampa yi emun no wo hwe sa ni da so ni ba bia na papa yi kasa kire kutre se de wonya ne yonku nipa no kasa asama ka ze kutre hey me se oba no kwa na abesa akọ no kwa ti papa yi nya abotre no de kutre si ni na aso no de nsam ye no so kutre mu no so kutre ha no so ne ti no so ne nan o de katre ma fa kutre mu tafre kutre no hu nyina kutre ne nem na no ofefe na no nyina tie ni yo wa no o katre kutre se me katre o me se oba no kwa obesa akọ no kwa se obeto mpampa mu na nkwa tafre ho obesa akọ no kwa owie no so kutre ni mu wo so no to twene ye tie ni ye wo to kutre to twene ye pe na mpampa yi odi mpampa ni akari nyina afi papa yi otiwa ohunu ya se wo efie di so wo fie aduane papa wo di nyina tieni yo fie pampani nyina efisa die ntia wo de komani bre oni ani da so oni wo bia ntia sem o ka kire kotra se hwe oba ne ko obesa akọ kwa wo tafre kotra ni nem na no nyina afi papa no ebesi nanum ye kasa ade asi obi anum a se wadi ade bi na wakaka ide ma bi afi ewo efie ne di so wo fie aduane nyina tuguye wo fie ya kai se kotre odasani eba watafre kotre wo mu ye ho enam komani brenti afi na fie di so wo fie aduane nyina tuguye ne tenti ne tietia ne se wo fie ya koduru mpempen so esan se na be se na nsanie na wonya aduane nie ne kom edinu nti no face ano oye mre na wie no papa no eyewuo owi asam na meka kyewo ne busem ka papa ne wi nananum asem a nananum hia se ya na du anwumra a odututu ne ma ene nananum fo papa ne wi enam se ekoma de no ani brenti o kai se kotena tom papa ne so obehia to ogudie obedi ayale na o ka asem o kan ne se oba ne kwa na abesa ya dai akokwa wotafre kotre na tafre na no tafre ne namu nyina na wie ye no osa tena sidi kotre de bia na se no na okai se ekomandi brenti wotafre kotre no ho na sabia ja onipa da sani atafre kotre ho enti ofisa eye mre owi na ni me de ko wie na men ka asem kire wate onipa da sani o de komandi bre achi obeda daw akoji sikaduro na wie ye no sika ne beba no wa hwe yi mpa sika ne guo na opesen ka aba nkwam eyowuo oba bi be firim edo ha beblewo wo de sika ne bre wo do ho akobo yonko bi o akobo kro no na chi no da kro ye be chew ye be kun wo de komani bre nti wo de kwakodi konkonsa a wo be di no na wie no enwie wa wie papa enti yemfa kom emfanye bibi wate minua ewiase mpanimfo se nya memne danko a na memne asem o enya memne danko a ene memne asem enti sebe ekom de so a yemfa yensa benkum ene yensa nifa na yede edidie ekom de wa na se onya aduane a yede yensa nifa ene to yebu asedidie nananum kasa wi na se nka ne nananum tufo bible be na kya asema meka kire wi afutu sembe na kya asema meka kire wi nananum tufo a na ode akire ne ma ne nananum mlantie ne mabawa ode atuomfo se minua meba me nananom minuanom se kom de wa me ni komachi enkoye ade a yenye ekoma ya o ekoma ya ohia ne kum kototo anwea so
na emom di koma ni birachi obekọ de yenko obeka asema yenka obetu akodi adasi nkrumu obi adi sika achi ekoma ni birenti wakwaje bribe akodi adasi nkrumu yedini nua oye innocent akoto afiase ekoma ni birenti minua ba me ni koma ni birachi enko ya de emfata wate minua ba ma me ni koma ni birachi emfa kwa yesese ofaso wate me ni koma ni birenti minua enko de ensese okro ne wiase bibia wo na wieye obedi koma ni birachi obekọ baabi ayenko obefa baabi ayemfa ebe wie akire no obenya aduane bedie no amakom akono obesa afe aduane awudie nyina atogu aduane awudie a obefia atogu ne sei wonam kwambone so bepesika ebe wie akire no wieye no enwie wawie papa wafia atogu no obenu hu so ba wiase wonam kwambone bi so ekoma ni birenti ebefa kwan bi so akoye diema bia enya betu mampamirika nanso be wie akire no na kwaya afa so a ne komedi wa akoye nti obenu ho se senka betena me hia mu a nka ye hwe minua me ni onipa da sani achi enko de yenko wate me ni hia achi em obi mfa nkoye ne ma ye mfata wate me ni hia achi ensi gina ye bone obi timi de hia achi ekom nti ekom di no ofa minua me kan sama kire obi enu ekom di na enye ya ekom yewo ekomo ya na nso so mesrewo se kwamba se de ne a twentwen so na sire nyankopon na bona nanom egunsa me ka hye nyankopon ni monyam se eblepem onyankopon be ma ne nsa so onyankopon be ma wo wa na wo sire ni wadi wa aduru me bia de wo pedia sabi aka konkonta de wuni bi no wo onyankopon be mo aye defo a wo na be chenu ne amani pa die wate ewiam nya urade nsakrana enti be pa chawo menuanom ya mo hwe na kese na nakasi TV mesrew me ani hia achi ensi gina ye bone me ani hia achi enkota fere kotre ho me ani hia achi na abedi hia achi a empanimfo se wudi anwansere achi a ubiri wukuru wonu masekro ewia ebe kakra no ye be kirekire be eni mo ase kirechi sa anwansere be si wukuru so na wo anya abotre enkuma anwansere no a na de ani bresa anwansere ne ka kurom pam ubo kuro no bo se ekuro no wa brikuro no na afi moje tukuro no ne kuro no ye oya afi ekuro ewu no ne moje plamo na asa akoye ekufufuro ntu di anwansere achi a ubiri wukuru enti mesrew oba adakwa obesa akon kwa abakosema me ka kire mo no sabe papa na ne kom di no odi ani bre e ka kire kotre ne se oba adakwa na abesa akon kwa otafre kotre no hu otafre kotre no hu afi okaakaye no afie di so ofi ya ye mle wi eche no wu afie komadi no nko nya abotre ekoduru mpempensuo bi na empo kotre no empo kaduane kakra wadi akọ ne no otutugui ana oyi kotre no totwene na de aka no mpo odi ya enko wanka aka se onipa da sanete same na matafre kotra no atafre ne namu na maka kire kotre se oba no kwa abekokwa na me de ni bre komani bre nti atafre kotra no atafre ne namu nyina no enka we nyina no nka masa timinua famu afutuo na fa yi adwuma enka na tete no na nanom se yewo na odi tu ni pafo odi tu ni mafo to otu akwala afo na wo kire ne manan na nanom tu safu ya akwala bi wo na kom di na osi abotreze kom di me kura no a minko wi obi ade o minko bokro no obi aduane anyame dia minko fa ni o minko ya ade emfata o ade anyame dia no minko bu obi ene ekom di obi a odasani ekom nti no afa seka yakogina ne yonko so akogine fon akogine sika wa amfa ama no a obewo seka yi obebu otuo obekum misrew so di komachi ene ani bilachi kosi gina ye bone fa kwa bone so a wa wiye no ebe ye owuo nyame nhira mo onye obi akoma so ade ma no onka makoma mo mpaye mami empire mo mama mi ana se na nanom nsama mfon so ma da ye pa ne da ne da nyina menya futu sem se mfamle mo ni wiase hwe asempa eyetia ne nka na tentente na ebe ya din so obenya asempa pase unya ne baabi a jesana na kase TV me da asinya me nhira obi a na obi akoma so ade ma eni hia achi ensi gina ye bone wate bye bye.